abusia enne medwaba obrane atuata ho sa haban we kita tumi ikita power ye kan haban a omoye adubrafo ikita tumi kita power untimi nyi sa haban we emfirim ana ye bo bidua na ye dane ama na untimi nyi sa haban we nya da emfirim energy no efiri esoroba universe energy no ma transfer manipa nti ensuo ene haban energy no ma transfer ma yen enipa nti wo pe baabi atumi ewa eye haban ni nubra haban wen so peso wo ntafo a obetimi aposabi na wanom na wo pese onyem na edi 8 months no pese deliver safely a obetimi ayambi na odi akosa edi dware opa ho odin dura haban wen edi dware obema nsisi ya wo ya betimi etutu ni hini ni bi betimi de bi asa betimi so awe obrani atu atade ekita tumi esa kita power na wo pese haban we yensen kyerene mawa aya brane nkyanya nadwo faside me yensa ene sika kwanse me yensa fa be gu ase pompa ye ne hwie nsu oguso na ti haban we bi na anadwo fa kodare ne fa 7 power sika ho na be hu se tumi bi yadai ese tumi bi odumujani stables